mo de mo me holding one answer concern bi ho kan ya ye kra no kwa se ye bo man crofo te kon kwada kra tie yen kwada tie no pai show kwada tete trotro mo bi ti taxi mo a private cars manfo no mo manam ne ma ne bi ho mo te a baro ya kwada na wo tie mi a wo twem ba bi na wo ti bi a emfa nhye wakoma mu enwene ho kra because CSOs no ne sa omomu bia ni ho obe encourage say sa ne ma ne nkoso nti ye semra ne ni di a o se CSO ensore meka den emeka se ye kire nkofo so mu didi mamu mpanimfo atem emra no nya adwuma me na no meka kire mo say problem am me wo eye de course a na Kevin Taylor de course wa ye ne hwe ha mo be nam kroma me I said it the other time say ye nhwe ha ma sa ne ma nyina course but there should be a turning point say the be aye ma wo mo bi meduru sa level no kra no mpo 87.9 Kumasi ma me so wo kaje tia o say adum so aye tinu ne so twabo mpanifo twabo mampani twabo ayi say hey I was your control Etiesre Yura Chief Executive Mayor Yamanasi so Nanta Regional Minister etu wo mo no me mpanifo akọ me ho and we bisa almost say Yahu say Yababa betu Yamma no a omo boss FM ekosi etu for one about no enjiremu amode man me mpanifo ne say eyo oba bi abetena otu for one about no enfifi ho no abebi the president atem enenam social media ne so enti in fact yakọ na mpanifo de boy no yeye mo hye ebi say se wo hwe ye United Petty Traders Association from Rollins Regime ana yatena kwan ho ensem wate sa ye bi da na yenti bi so da enti na ye nwanwa se sa de no atimi afiri yemu na baba beto abonten enti ye ba na me ne mpamfo tena se hwehwe mu ye no ye hu se sa oba no eye United Petty Traders Association onye ye member onim ye baabia yesu onim ni baabia eye ono ankasa ne selfish interest ana odi ye sa audio no ebeto abonten na wo hwe ensema oba no ekekan yo what they say audio no mu a enyan airtime no chama me gina ni timi fa mano kura e moba akokora ai chairman thank you me no ya Argentina yen so kura yen mo no cause that time ne ba ofie we otete ba nkwala no ye na nka mpanifo aka kan nkwala no ye na mpanifo correct omo he say dru man mpanifo na ya wande obetim de na to so no mute no obetim de video na to so no mute no na nkrofo abehwe no oni and that Facebook on so the chairman say airtime won't mean can Akoma FM 87.9 Kumasi. Me say there should be a turning point. There should be a turning point. Yes, nrabi ni ayen hwehama na ekoso. Enne se yesi benkum ni fa nyina no ebeye adwuma. Let's allow it. Etiesre Yura Chief Executive Mayor Yamanasi so Nanta Regional Minister Yura Dr. Amakohine say enesa kaskase ya yekaya enamo from him samotia yes remo ensa dansa yam kotodegu from eyamo amunuanom emma ene moyire nomo ene mabusuafo na bosome ene na wotwe wenini yetu omo no aduanegu yes rese mum na mo atikome ene motia mofa sa asemwei na mofa mo bampamini his excellency Mahama say
yɛn kumasefo adwadifoɔ United President Association ɔba a wɔne yɛ gyini yie yɛne ne ni asɛm bi a ɔno nso ne yɛ ni asɛm bi yɛntumi nyina baabi a didi na kyɛm da eti saa nyamena nsɛm a ɔbaa ne yɛyɛ no yɛnim no na in fact sɛ nkɔka yɛn ho kwan no a anka yɛn as executives and leaders yɛbɛyi no ma ɛfiri sɛ yɛatena ha 30 years ni saa deɛ no bi nsi da 87.9 Kumasi. So that is that. Na asɛm wei ɛno akyi no maame no mmara so ne mu ɛnora ɔse ɔbɛwu ama ne party nyankopɔn ne ne dance ni it is that bad. It is that bad. So nti abusafo krona a yɛwɔ mu no sɛ yɛde Akoma ɛnra 87.9. ɛna nnɛ ɛnra ɛna nnɛ ɛnra ɛna nnɛ a kuro no bɛbɔ kwame ɛbɔ a kwame hello kwame Hello. bibi abɔkɔ deɛ